Dear Koso Chief Justice Ayapa no ye busana no nsamono. Kasi ahudo mu nyina nso ye de ebebramo ma ye nto so. Na make say Ministry of Finance and so agiatum say JUSAG company for one betena se nyame ya aduma wukwada 31st May na fei one service of conditions bi akeka mo ne ho nsem bi no one atumi ahwe amayi ato yie na nsakra na ne one nyina bete ho ase no JUSAG ye invitation bi ampani for the ma one anka ya wada nra na wosanko wo mu hia one ama and as I say one ase May 31st one ebekosa nhia mu no Adom Kasee etwaso Management a womo judicial service e de abetudwa say abra womo ete say Judicial Staff Association of Ghana eye JUSAG for atietua no eho ana womo efre omanfo say womo mra na womo entinas na womo enhwe womo hawa womo de koto aban ninima womo kire say yenye ho hweye no mo ho kwan a womo nso befa so a womo de bebo na nso no abra womo efre edwumakuo ifoi enya de a womo etiye etu sa anamon no na wei ana mpanifoi e de abetudwa say womo sere edwumakuo ifoi se womo emra na omo ne omo nsinkonya na omo muom na omo hawa womo pe anu aduro no womo aboom ama omo nya anu aduro management edema judicial service no e de ato JUSAG for enim se etuetu a womo ahya ase no